Well, Arahusema, a anope urban say Kotoko legend, Papa Arko, the winning squad, a winning Kumasi Asante Kotoko 1983 African Cup, Papa Arko, Enyane Baby Ko, we are ne Betuja, according to the media reporter, circulating around, no, let's say Kumasi Asante Kotoko legend, Papa Arko, Enyane Baby Ko. Now, not too long ago, last month, and another legend yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛfrɛ no Joe Debra ɛnya ne baabi kɔɔ ya Joe Debra ayie no koraa no ɛyɛ nnura ɛna Joe Debra 1 week no ɛkɔɔ so nnura ɛna Joe Debra 1 week no ɛkɔɔ so which was 24th no 25th ɛna ɛkɔɔ so ɛna November yi nso yɛansa ate asɛm dɛ from Kumasi Asante Kotoko legend. This time, Papa Arko, more follow football no acheno. Papa Arko was part of the winning squad. A winning Kumasi Asante Kotoko last African Cup in 1983. Now, not just a mere player, but no, say the captain of the club. And who photo the screen is on the right was a Papa Arko and a armband bonensa handkerchief white esa a bonensa no. Na ɔhɔ no ɛte sɛ Kumasi Asante Kotoko legend kɛseɛ paa ɛna ɛfiri mu no ɛna ne recent photo wei yɛ abra ɔkɔ Onua FM na ɔkɔyɛ interview wei yɛ recently a ɛnkyɛɛ koraa ɛna ɛno nso ɛbaa so ɛwɔ Ghana ha sei Papa Arko after the football career no ɔkɔtena aburukyire kakra na ɔfra aburukyire baa na ɔsa baa fie na ɔbaa fie no ɛna sisei no Livi kakra na fufi Antoata ono nso enya ne baabi ekoi on the screen na omo ne elali na Babara Sports Stadium ohun no ho no sisi ne de ebetima ka ne se otumfo Nyankopon emfa ne kra ensie yi na ebusua no nso otumfo Nyankopon emmo mo abotre na onhye omo den ewo ebra eden mu Kumasi Asante Kotoko supporters yema yenyina ye ho hyede pa because enye easy afei nyoma mu ayeden amaye kakra papa but tumfo Nyankopon enim de ye na oyema ne ma tumfo Nyankopon emfa ne kra ensie